Mwachemwa kwa Badwam TV Badwam Jumedi so yadase ema okra no nipadua se nati asefo no awurade akan waka ho bi de ade hye dwumadi no ase kase samne do so no etodwa wo mu bi ya wo betini nyame ena age wo ni bi enkwankante saade anka me kase nka ne kunu waje ne kra afri ne samde na abaye de honsam no ebebro no yakwa akwhwe nru nsu etoye ewon kran ene ne mpotamu bi ofa airport ne cantonment mpotamu ho nua sisi ho edi awu me kase cars no na Pattern Gardens eyade motor riders bi a woje won mo enkwa eno ne nsem na no pay me de browse Adom TV Badwam kase wo hwe me live on Facebook/Adom TV Extra Go TV channel 119 DSTV 280 YouTube Adom TV Tube bididi afia amankwa tamaklo afia ni DMT said nsem ni chemu ankasa etie nyame atwitwaje oba wa ni bia wanya mfia aduasa enwoche ebra ni kunu obi nim de aba ne so wo ye bia so obaje abayo yi ekrade afri ne nsemo wo mo ada homache no miensa oba ni teya na se be ma de dua bono a odwene ho anye yie na kwan ofa so de ne ho na enne wo wonkwa na be ma ni momato na nanom nsie do no yama ne boni kwadwomensa abrampa etwa so ena me ye diane ena ye nyina ye die enti won ade sai na ye nyina ye kodae no to say ebo be say 3 something mo hono na mada kra na me ne me back ketwa we na dampa ne so mahwe no di wom ade abọ me ha me ni sete me no na ye mi kunu na me bisa ne se boni be na me di aye no ebo me ma me ni so ano de bọ me ma ha no mo de paye ena me si me panacho mani nkumi nkwala no susa mani nkumi ehwa na me ne praise na me ji wo mani free ne nsem me ji wo mani na je se me tu wo mani tu mpanase enti ohun se wo mani nkita no ena so me minimum no kro nya me ni enu de hu me ne de o mia ma ebi mpokra ni hodomo me force se me yewe me struggle ma me sumati me agi me ho minti mi nya hwe chese mayemre ena meti se me ba ne esu ewa na me pre me ho sa na me saje me ho na me dwane kwa share kitchen ho no mo nsuso no ena okohia me wo ho nsuso do no abontin nsuso do na aloke na minti mi mbie how so go me obe mia me kon na me man mo sorry na dada me pa chojai dada me sro jai dada me pa chojai dada menye dada jai ni nyina kra onfi ehwa na no so me ne epresa na me ye bie do no na me di pie ko abonti ehwa na me ba me je me ho ko abonti a se nya me nimya me na nkofo etwaje me amode aramode rashe me call police station na me call ye me report if you na me de call hospital na amode hwe me amede abefi so woni kunu mu nya asem bia yi asem bia ni me ne ntem ni nya kasaka me asem bia ni me ne ntem ena ai motino sa na adwona mokwe no ukunu wanfa baabi ansa na obafi ono mu nsa se minim se bia wakonu but oye nipa bia onu monsa bia kra onu bia half kra osi wabo na waje si ho no nti minim no die oye nipa bia onu monsa ena nra ya ben so onu bi ma mi hu da nti minim se bia eno anu so oye bibisa minti menchire yesi otwaja to dynamite no hospital ho no ne frame say o she wa lucky no ho we sha na wato eja ato wahye ne ho sesi ane de se omode ne ko mo se omode ne ko kolebu etina maintain ho hwe onu go kolebu sala mukas onu wantumi anku na onu twaja to ne ho eti so lucky nso me kono e na me se ne nkole yi omumbra no omundi mechi nti na kanye sa se na ko be hye nkola yi nso aka ho be na me dia ye no nya ne bone bia no kro nya me nya ne bone bia mesusu me fight se enye ye kura mesusu me fight nsusu aye bibi abo efie me ye adwuma pa adwuma dia me ye bi
My into akase no so na enran kran ne mpota mu nsuo mu odene topa na mframa nso wo mu enye bete na womo ewo cantonment no ne ade Italian embassy hode wo fa ho nim se de ho nua akase wo tutuye obi ka papa bi SUVB ni motorbikes na say eduana sese no kura na make say yesi nipa baako ne wapra na ne de mu eden kwan a Pattern Gardens womo fa won fa so eje motorrider bi enkwa ene ni a wono ye wo ho Adom kase etwa so asa se me ye chainsaw operator ewo Greater Accra Hantino me my teams ni nyina fa machines no eni ye nyina ba ye beduru ampa na guy ne hye moto no eduana toro na soja commander ba ko bi so run car no so eduana toso e ba sa no na akwa ne da ho nti wo hye eduana se nti wo se metwitwa ne kakran yayi moto no sisi moto no me se police phone de ko nti na what the form ene moto no da no so ene eduana so sa da no so but lucky ni say eduano etono 9 enani mienu so but anton body no but in body no edu fire police commander ne car no ene save no because etoso nti na be hangi kakra nti no hyase nti mitwitwa ne kakran saa kopem say ebetimi ayi nipa na o hye moto na ase no ti yi ni ma na police for no ma no so a o be call hospital. Enwechi and Dr. Daniel Kingsford Adams, our director, our Parks and Gardens, Echere said the Quenchi ACC ye, ND, Nejuma for buy, obey a boy. He wanted to negotiate a curve to this side, New Horizon School. And the motor also should have waited. I don't know, he wanted to bypass it. So immediately he negotiated the pass. This tree fell on the two of them. Wow. So that is so the motor rider got on beneath the tree, and the branches of the stalk of the tree also fell on the bonnet of the military police commander's car. We came to the scene and we have to sever this tree, cut it into pieces. As at that time the guy was still beneath the tree. The tree has fallen on him. So when we got to this, I will make it chobe. Then all of us will raise it for the boy to be taken to hospital. Achache fonka bomko ye wopre tertiary education wo epoyemantemu se wo mo allowance bi ene working condition bi e wo sa ban de ma wo mo no won hwemfa ma wo mo ntisa se wanye de a aban no bete wo no mo enka fi se wo madi nkomo bebre so wonte wonka Adom TV etwa so. Employer once again to honor its promises and commitment to our teachers by addressing concerns over the allowances enumerated above. Call to action. We wish to stress that we have had enough of the nonchalance, complacency, and aloofness of the employer, and would thus not countenance this situation any longer. Consequently, we are giving the employer up to May 13, 2024 to address our concerns. Achechefu bi a wonom eka ekuye hu ene amane boni enkomotwetwe mu no wonom kire hawo bi a sala wansesi a wonsan kan e de ababejai wonom adwuma a woye so Ewasetena ye de obia kɔ hokora ontimi ntena nso teacher ni nko ade na waso mesa ne so ɔdɔ adwuma ni nti na wakɔ saa montom hɔ na obia mpɛ no na ɔno akɔ hɔ so ɔkɔyɛ adwuma ti esra ban sɛ deprived area allowance ne de ehu hia ye pa professional development allowance PDR afeno government man 1200 Ghana cedis na wa wohwɛ mu a na ochiche mu a bosome eye 100 Ghana cedis say obi ka say oko internet so kwa na wa koye research e develop ne ho na wa kire ene 21st century skills here ya ka say yan kire 100 cedis bosome ne ye hwa ka ebeso na de ye said say aban empegam kakra eman ene enkran empanimfo nso a wono mo pre-tertiary unions no womo de na wotwe baako ene ode ama won leaders ede ma ban se nkomudi bi a womo die no womo ni ntem na wotwe womo antehwe a obete wonka ya akoba ne se yempanimfo woka national level union leaders na bene aban edi nkita ho bebre efri se afia atwa mu na yenema bi aka yenhu sunsanso no se de esiko bi ye conditions of service no eno ni gina wo kire se adwuma ye no
sɛ bosome bɛso a meyɛgye akatua ɛnkosi da bɛne na yɛanya akatua no ne ntomu ɛnkosi da bɛne na bi anya nkɔsoɔ sɛ baabɔ no aba so so ɔbɛkɔ n'anim bɛka promotion ɛne ho nneɛma since 2023 awu yɛka ho asɛm biara akɔyɛ kuro bi so asa wokɔ anim no waba wakyi wokɔ anim no waba wakyi yɛn hu deɛ ɛkɔ nti ama yɛn mpanimfoɔ no ɛduru baabi a yɛkuo ma no yiyaw bi yɛ aba bɛ mu ne nyinaa mu no ekuo yi ehunu ne sɛ ebre ɛyade ehu hia paa ya ne sense ehu behia sɛ wɔnom bɛtena se no apɛ asɛm no kɔ sibre sɛ de ɛbɛyɛ a emetwintwan ɔman adesua ɛne sɛ de wɔnom ahyehyɛ adesua no anemu sɛ enkosi bosumi a yɛwɔ mene director so dumiɛnsa yɛ ne mpanimfoɔ no bɛkya yɛm so papaapa ɛsan sɛ yɛaka sɛ yɛde abisadeɛ bɛto ɔbɔ adeɛ anim na kwan a bɛfa so de ato ɔbɔ adeɛ anim ne deɛ nyame nsɛm nkitadeɛ yɛne bia ne ho asɛm ka enti sɛ yɛfrɛ mo na ne o misan sɛ yɛhu sɛ aban etu anamɔ ama nipa hu sɛ otu anamɔ wɔ ho nanso yɛ akɔ mpanimfoɔ bɛrɛ sɛ wɔn kɔmɔdifoɔ ho yɛ wɔ hia wɔ mepɛntɛm ɛno no nti yɛka sɛ so bio sɛ 13th of May ɛyɛ bosome a yɛwɔ mene da yɛhyɛ na wɔtwe akyi pɛpɛɛpɛ no sɛ yɛante bibi pa biara mfiri hɔ deɛ a ɛne na ɛnkɔ yie ma yɛ akyerɛkyerɛfoɔ yɛne adwuma yɛyɛ no Ghana Maminyina no so na Adom TV Badwam kaseɛ na ha na bɛma kwan na no pɛyi yɛde asi aseda ne yɛwɔ de awurade mfa nkɔmmra somdwe mu na wobɛtumi ahwɛ live wɔ YouTube Adom TV Tube anaasɛ Facebook/Adom TV Extra yɛkɔ abada wobɔ nkrataa ne online stories no yɛde atoa so